SOMPA. Abo nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima yamamu nyina chi anopai ebraso si de SOMPA kasebo esommo. Na kasebo ife SOMPA 106.5 FM Accra no. Esign nam ye headquarters wo Kumasi. Eye SOMPA 93.1 FM. Ayiko Mr. Madam for Radio nso wo Paris France. Doma FM Doma Hinkru 100.7. Enkranza SOMPA 90.7. Techiman SOMPA 106.1. Sunyane SOMPA 98.9. Mankasim Kingdom 106.1 FM na Enkranza Minso nomono 90.7. Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market decoder so Bebia Radio wono SOMPA FM. Ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra live ubenya wo ho na YouTube nso SOMPA FM live. Ye website ye www.sompaonline.com. Nana Kojejesi Company Limited ko ba simprimo be maba adansie ho ne mahase ko wie na kache ene wo won na ebo ye chidom na anopa no nsia kase bo ne ye fra na ko ba simprimo be maba Nana Kojejesi Company Limited no nsia kase bo eno achi 21st clinic ye sciatica expert no nso eboa ama kasebo yi edimo Leicester Ghana Limited yan toothpaste ene ne brush ena wo de chichi wo se na chese wo se na wanya na boro na ama wo sen enya hoden tonti na 74 mixture ye T74 ye fa ne immune booster papa eno na wo hia se de be ya yare bebreba edi wo nipadua mu akoneaba no wo betu ne se banchi wo mo na ebo ye chidom am ye de anopa no nsia kasebo no asom ensem ye de som anopa yi de di makotene no ebini Posi sadom no de abatudwa se eno da tututu ekoso ewo kwa benya namoso ma ewie no kanemra se bedwani ma adehye won potem ho ma me adwa safo won mo chese tu kra ekeka no no wo ma chi ni pensia e de ho nsemeba Ghana Police Service the Special Operations Support Team IFE National Police Headquarters enkran ekwankwante wo Oti region se de be ya bamba ho nsem ebegina na edientia na abankro na yewra haru na dusu na ekase na we welensi no wokoka no woka kire Ahmed Swali abusua se aban ya wabai be de obetumi bia ama wo mo na wonsa so a wonde hye ni film no ye de wo mabamrem na the Netherlands and Germany agiatum se ye nananom agapade be ye empim mienu bia ombesesa koye no omobesan de abagan na biem ane na no wo mo yenhyiamude repatriation na ho e wonkran ha na Senegal mampani wono nso ne nsem a wode atoso de e chenkuri eno achi ye wo enwuma kese efra ma hodo so a wo mo Ghana ha wo mo keka ehyen ebomude efe no vehicle assembly plant ahodo no wo mo se VAT no ana wo mo nka ho ne ye de aba ne nti no wan hwa wo mo dwumadie beto apen wo man ne mu wo man se de be ye na kwaye a obo ade de ma yen ya se ya de na niama na ya asase pese betumi asa ba bio forestry plantation koso na mpanimfo se wo motimi nsase agalamsefo ase no no wo mo asese bia ene wo moduanua ensem pii kan wenom ho ne amano ne nsem ne yede som wanopai e de afi SOMPA 106.5 FM Accra ye ne yede kase boyi esomo ene dei eyeme die nyame ahyira no akosua ago abowaje mene medoba triple we man ajapia apamdada afi je konya tena so na ensem no ye ntutu ne sira na basamfa ma wo ye sha se de free post sadon no won ma boboa no na mame Juliana Oben superintendent wono ene ba se ye ne amansa ne nkuta ho free post sadon na boboa no a wotua no e won kramanta mu ha
ana wode aba beto so enure ya na asemisi wo kwabenya bra na safo kantanka busua no wono ma atena na agya wo mototo nneema ba ko ne mienu bi kwampa wo befa so adekye wo mo ebepe akorasie pa na emu ene kwawie no sane ewie mu na sanka yo sade ne kokosi yo wo mo se etu ato etu no eto ye nso a ma me adwo safo kantanka ba etu no bi akwa ka ne kai so otu aka no ya make say no wo asupitia adokotafo wo mo ehwe no papa na soanchi ene ne tiri ho ba bi a emoba sabio ne kuro ekekai na nkoma ekoso na ebisa na ne nua akura na ka se wo mo ntutu esanse nkode kai ne ba be bon ode bo gatim ene ensam ne de amanfo akeka na pa na post sadom no se wo mo hwehwe mu a wo mayo ene se private security bio guard for no bi ene di sa adwuma no na wo matumi anya ni pansia epa achi aso SARFO na mekan no na the friend say AK47 pump action no na bi kura won enye no nko ba konso a friend say terrorist no no opposite ni nim no pa ende epesere eno nso etimi fa 7 rounds no na eno nso bi wo won ho ena ba konso kura na eno nso 5 rounds na eno nso san wo mo ho enhwemu de gusu koso a sabre ni pensia no wono mo kokumu a wo mo boa ama enhwehwemu mapa etimi akoso sade ye honsam tie bia nso no so mpaka se ne yaboso ama wo yebedo mo suko na yade de aka nyina ato aso ewura Juliana wo be superintendent wono na wo ye head of public affairs police sadon no e won kramantam ha Meka usena na kodweje si company limited anopa no nsia kase bona wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra. Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush ejine tata 2074 mixture emano akwaba na 21st clinic nso abona tenase. Na ye to so Ghana Police Service bambo hu nsem ya. Wo mu dia todwa se ye special operation support team bia. Wo mu National Police Headquarters e won kran ha. Ye to wo so wo nkonkwante wo oti region. Se de be ya bambo hu nsem betimi agina. No nko ye hwehwemu efa bonefusem bia ema ne muso a wo mu hunu ba bia efre na ya boa na bambo won nsem agina yi ankasa na the Inspector General of Police Rempimo Asiedu a wada Ghana Police Service and Ora Christian Tete Yohunu wono na de ne kokromotie tim so wo nkonkwanta ho na nkwanta south no de efa ne law and order no obi ani mra so na pepe ye ne din yo enya adwuma no so abemu amampanifo na krata e freedom by ebaaye no empanifo chem se wo mo de wo nsatim so masompa TV ne SOMPA FM yansa kan ya Deputy Superintendent of Police DSP Ora John Nko ye Public Affairs Officer edema oti Regional Police Command chire mu se na no enna roye kakra bi ema ne muso ma nipa bi kura hye no wo nkwa emebi mu nso prepare panti na ma oti ho no na ehwa ye hye eti na esafata se IGP wode ne nansi fom na wo ma special operation support team no wo mutu na mo ho na bampa ho nsem etimi agina biem ema ne ema ekwa wano wano. The first thing is to thank him for all that he has been doing to bring back peace to the Nkwanta municipality. But we want more. We want all the agencies needed from state institutions, from the security institutions, from all good people in politics or out of politics to come and help to restore peace to the Nkwanta South municipality. We would be very grateful if the president will go into a higher gear in trying to propel the initiatives being taken to bring peace to the wie eni ayeti ye eye opani kase a wono na ehwema bambo nsem ejina no kasama mpanifo wo ti Regional Police Command DSP Ora John Nko wono na kasama yensentro ni na kin etintim ya wode ababesom ye na ensem we nyina no se de be ya asomdwe bebanti ji ase kan Catholic Police Simon Kofi Apia wono na bo mampanyina baso woni ma wode egu akwan mu a ebetimi aboa ama bambo nsem no ejina ekwa waja si kase bose mpremo SOMPA fie die no eno na nopai ye de ma wo de sa nopadua ne no na entema yankosire mantifi so afa wo hwe wo mai ngumasua so yewra Helena Adusu wono akoro ya na yetamale South mra hye bedwani na watwe awie no wo kofie kwa yi sai yi no nso kura na bimbila NDC chairman ne papa yi enaja wo mokoi na wo mokoi na nso no ana Ahmed Swali na busua te se honorable aba ho no jama wo mo bopini no enti wono nso wolensi wote se wo mo atena se na aja wo bofa ho ekokọ chia wo mo se wo ba chairman papa ye ni bi nanso enyefe se wo mbete se honorable aba na wo twa mu te se de
mampani bi twa mu wo kuro bi so da bi na wo so obafie ba be chia won enti wo ko ya na ama so ali maame Yakubu alamatu maame lamatu ka ja ne se besinna still ne ba no wo no da so no daye na mom se won mu a won ho bom mu no nyame boa ma won sa ka won na ye hu se so mesi bi ntensa so ne nam na akoda ne ti na nanom won se do na mra ne di a wo makoma beto won yem ente sa wo mo twa nyame anim na nso anhwa na nyame de no ache na no ene ewura na du so se aba no nso de wo ye de obetimi bia ene wudi nsamfo kura wo internet no so ane ache enti wo mo a won ho bom mu no wo mo be wurawura mo hwehwe mu a eyi SARFO na betofa so ama mra ne wo mo di enti abrewa won kana komanto ne yem na ye to akase bo no so ana enche kra na ebeda di se omampani his excellency John Dramani Mahama etu ana mo se de be ye bibiman ye japade ahodu ekodi abrofo nsem ebra wo mo bedi ye so no ye nsa beka ne nyina na ho dwumadie no the Netherlands and Germany wo magiatum se wo mo ewo artifact bi wo mo betutu ye aye nananom na ye wo mo dia wo mamamre ne wo mamane ne ma bia no wo mo chinchime kuchere egu ho no be ye impim mienu a wo mo de bebre Ghana biem na beboa ma yamamre ne yamane ho dwumadie ne yabakosem na timi agina fi dodo no a na ye yankase ye de nti wo magiatum na sam next step conference course so no to nsafre aban ahodo wo wiase wo nam sifo mo ba munhyemu no ase no ene wo mo hye mampanyi bosa na honorable Samuel Okudie Tabla ko yo so for sham no nsem so edit to ni Facebook page say ampa we ni ana moto at the Netherlands and Germany for aka so mo be ye ne sa ma ye nsetimi atoso na aboa ama na montu ana ye tu se ye nananom bra wo bra ye na abrofo ba ye besesa ye ne makọ ye no dodo na ye de no ye nsa beka na ntentem ne abasahare so ene mi katente. At this conference, we received great news from the Dutch government that they have catalogued 2,000 artifacts that they have decided to return to the motherland. And they carried out a symbolic presentation last night to President John Dramani Mahama. So this outcome document has attachments. The first attachment is a catalogue of 2,000 artifacts from the Dutch government. The second attachment is a declaration by the government of Germany to also return artifacts that they have identified and are willing to return to the motherland. So that is our second attachment to this outcome document. Then we have also heard from the foreign minister of Denmark, and you know where we are, the Osu Castle was built by the Danes. The foreign minister of Denmark announced during this conference that the Danish government has decided to work with all of us in our coalition, government of Ghana, to preserve this castle and all the castles that they built during that period to help to memorialize. Eni ayeti ye honorable Samuel Okudie Tabla ko wona na agiatum said the Netherlands and Germany agiatum say ya artifact be impimienu ekodi wo mun semebra wo mo bedi ye so tetetetete ye na nanom abre so wo matwemu no ye nsa beto no nyina so na aboa ama oman no afa ntoma pa efra na sa next step conference ya se no na adaje ne puso aman ahodo mpanimfo a wo mo ba ye aman mpani na nkasa etu wo mo nan eba ha ebi ne Senegal aman mpani faye wo baby na wo gina simpie so an wo kasa na wo be chese sabre no a wo maduru next step yi no enya fe na wo be srese na epa mo chew de wo be fa ne ye na nanom penso no madama mo mfa mra na wo mo akwa miloko nko akonwuna de bia de abre yen da bi ade kro na wo be fa ye no se de etie na ene ye pe ya de amemme ye tua ho eno a ye frɛ na agi ye nso no se de ye bebo ne din afrɛ no sikadwa kofinu wagye so na ene ye sɛ ye bia no aye na eno wo ka we no ene wo se we ene kwan sɛ ye san so kura de da SARFO no fom na san sɛ mo a wo bie so ne ye se ei papa na tinkuto e de atogem na de ye ntie de mampani bosiaro jomaye faye wo boso Republic of Ghana, my dear brothers, Dramani Mahama, heads of state and government, ladies and gentlemen, ministers, distinguished guests. First of all, I would like to express my thanks to the government and the brotherly people of Ghana for their warm welcome and the generous hospitality that has been extended to us. I also commend the organization of this significant international conference, which is dedicated to the task of following up on the United Nations General Assembly resolution regarding the issue of the slave
slave trade, specifically the transatlantic slave trade. I would especially like to thank President John Dramani Mahama for his invitation and his unwavering commitment to historical justice, dignity, and the strengthening of ties between Africa and its diaspora. In this spirit, I welcome the conclusions of the 2023 Accra Conference, whose objective was to build a united front to advance the cause of justice and reparations for Africans. Mampeni Abrantia Kukodro for no, Senegal Mampeni Basiru Jomaye Faye, one also by next conference in Asibi. Nensema wadi tu jwa na no ponche cheku otomane ye no. Na no ponche cheku esan de bedan ye se wo fa the Netherlands ne Ghana de no wotintim de bae no a wasan chro e de aba se ye wonwuma bi wo ha wo mufra ma hodo so abepie Ghana ha wo mo keka ehyan ahodo nkrabata bomu a ye frɛ wo assembling plant ahodo na wo mo se na ye wo VAT exemption bi VAT bi wo ha no wo muntua na no mpanifo de aba se wo muntua no se e ba asenti ama de ye frɛ no production na sa cars na wo mo ye eye ho adwuma no ama akofom pa enam sa adwumadie no nti na owura Imano Jason Solomon wono ene kasa ye na wo chirim se sa de die ahomete papa pa esese mpanifo hwe no wo mo ye ho adwuma no ene ye manager ewo Japan Motors. In a year, last year we did close to 1,500. This year we intended to do more, but with the government change of policy where they take the VAT component out, can you the local production, they make their price competitive. But when they are taking the VAT away, they make the local vehicle price very competitive. But because now that the VAT is taken away, that's still a fact. When your manager de Japan Motors or Imano Jason Solomon the Sevat noa yes woman sent na bema Japan Motors ehyan wo mo ye no ahadwene pa en wachi deputy factory manager ma Toyota Chokchu Manufacturing Company Limited ni adi onu so de we eto so. We usually face sometimes issues at the point by carrying the units, breaking the return. Sometimes there are some days that slow down our production rates. But we always try to work on it, stabilize those issues. We Orani Adi our no and Toyota Chokchu Manufacturing Company Limited. Well, yeah, deputy factory manager no sitori bi kro mo niam ne bedru Ghana ha so mo be yie no na edi yensen troni wo pon checheku ena di we be som ye meka wo sekase bo wutie free sompa 106.5 FM Accra Nana Kojejesi Company Limited nie ekwo ba simpri bo mo be manie Nana Kojejesi Company Limited nie won so betimi asi wodan Nana Kojejesi Company Limited nie adansi ho niam papa nie Nana Kojejesi Company Limited nie wo mo ama ye ho atoye ekwo ba simpri mo be ma ba wo se bra na abenya nadoa plywood building wire cement iron rods roofing sheets ahodoa ne boda fom wo be se hu kwan fa so si dan abrabagie futuo ne akwankyere na nan ne dom be boa ye ma free consultation and a free delivery ba bia wo to ne ma ne free bia do be ko Ghana mantam dunsia ne ba bia be wura bia wo ho wato adanse hu ne ma babru fie aduasa wo hu obi a wasini dan wo wie ntam a na kyese wo de ho kɔbɔ dondon na dondon so esa no na ye nhyira enti wo to no ho ade a wo benya nhyira waje abasobo bebre wo Ghana ne amonone enti frɛ no e wo 020 4355 020 435540 Nana Kojejesi Company Limited we ekuo ba simpri mo be maba eno no anopai sere ne hwa de me busa wache me sheda me de tell fe wo se na wo se no wa wo hese de asia ye enti woni je ho eti wo se abrabo pa na wo de mani eti wo se SOMPA Rhapsody pa na wo de mani Bomadian sa wode yas toothpaste and the brush no betwi wo sen na brush no ne bristles ne tutu basa obi wa wose akoso brush bi wa me de hwehwe mesia na tutu na aka mesim de wo hia no eye yas toothpaste and the brush abusuan chemfa ya wo whitening ne wo ho ya wo herbal ho total care gel eni mo ahodo bebre de wo si hia bia wo benya herbal no sa wo sen no asa ya apora wo de no sa wo si so yellow ni green no eye whitening eye Leicester Ghana Limited yas toothpaste and the brush it is a wo Accra na wa frɛ 05016195888 05016195888 and a Kumasi a 05013903338 05013903338 and one no na Mr. Wana do to me there ye dear and I know twice on an action sa entini na chon sa ho ena na wosisi achi na se bibi chon wa ma wontimi na na se wotena se kakra bia na woto ase ye wo ya ho wonim yare ne ye fa ne sciatica na wo mo mutimi to ase hum ye from 21st clinic eti wona na asa wo papa anasa wo bere wa bi so wo ye oba anasa be ma wo ankasa no na nka branti anasa baba wo se wonam kra na wa chia
Evisa sciatica and aya sabra. Na 21st clinic omo originator, pace setter, commandant, researcher no omo 21st clinic ewo more than 15 branches ewo Ghana. Se wo enkran ha Tantra Hill runabout. Se wo fia chimota mo neba. Wo fro Tantra Hill bepono. Won sanifa so hono a na wo behu no tema ka so akomase. So nyane techiman kranza takura de brekum goso ene obo se number no simple. Eye 0540311311. 0540311311. 21st clinic still. Woman ye sciatica expert. Yare sabienti yare bianso. Ubetimi diaba. Na 21st clinic a doctor for nurse for asha wontentem. 74 mishe fani T74 no. Yefani immune booster papa yare bia benya wa. Na immune system na ayemre oye obi a edu anadwo a wodwo nso toatoa so bebranza na ade ache 74 mecha titidudo no na wohia oye obi a ulcer ekwa na aba wanu maduro bebre nanso ayeso osu aboburetim de etim de wohia eye 74 mecha eye T74 sa wonya T74 ni binom pe na ache sampa woni padua no waye ni ye ntibra na 74 mecha T74 no tobi na nnuro bebrebe no hie ni nyina tugu na aye ba akopɛ na aboa ekuro ton ho a chance na ewu asthma na ejeje wo ne nyina na heart related diseases no eye T74 74 mecha no tito dudo no aha mane nubuna na yakeka de asi ani enti so wo kan shi drug lane na wo benya dudo bi a wo petu ena kumase ashton kolina kai ba frɛ wo mo ewo 0246073498 eye 0246073498 and 0501628931 0501628931 Sompa kasiebo na wutie free Sompa 106.5 FM akraye ba ensama hudu a aka amonone ensam enna adehia wo moton cashew farmers ahodo ensem bi omodi atodwa binya no ye de betro mo so ewo kasiebo a emu odenimu TV Emma Aketiapa Abusuan tentem ma yenko na fe yenko ye ne ntemu mewie kase no na ye kwa to ema ntemu se hwie oso ne yewura eho Asante Gold for wono mo wo bia bia wo mo di won dwuma ho ne se ho nti ekoba se wo mo di dwuma ne wie a ensase no a yetututu na eho abeye fumfram no se wo mo san katakata amana ni nyina so na wo mo san duadua na no no Asante Gold Reforestation wono ma reforestation wono ma hyase enti 2025-2026 edition no Tree for Life initiative wo mo pa ho ntema won kawie eno mempene mahama wono mo kopa ho ntema wie ena wo mo kyese abiri bia se wo mo dua sa nnua no na no wo mo se afi wo mo nnua kora 23,600 nnua planted wono madua na de na odi animu ya wo kasa ho kire mfaso ne de ntia wo ma yesa no very fumet nasa wo de yenti no in accordance with the conditions governing at Inkarie, the Ashanti region by His Excellency President John Dramani Mahama. The commemorative tree planting for the 2026 edition of this initiative was held at the West Africa Senior High School on Friday, 5th June 2020, under the theme Forests and Economies, and the event was led by the Honorable Minister for Lands and Natural Resources, Honorable Amakofi. Ladies and gentlemen, permit me to highlight some key achievements under the 2025 edition of the Tree for Life initiative. A total of 23,600 hectares of deforested and degraded landscapes across the country were put under restoration through enrichment planting and forest plantation development. In total, an estimated 30.8 million tree seedlings were planted last year by the Forestry Commission, the private sector, and civil society organization. Enti we pabuase ena obi esansemi so na wi ene wa mananso ho wasam de trosmafo kwa me usu anim se wo masompa asonte se wo ya wo kan no 30 million trees a wonu mudua across babia no ebe support wa ma yakwaye na asa babiu. The target this year is to
plant an additional 30 million trees across the country. The reforestation offset project being undertaken by Asante Gold Travel Limited will contribute immensely to the attainment of this national target. We also want to entreat the entire citizenry and every individual resident in Ghana to support the President's call by visiting Forestry Commission offices, the head office, the regional offices, and district offices near you to pick up seedlings and plants, nurture them and protect them. Together, Osman Kwame Wusu, say also, no, and SOMPA, Soma Krono, or Coco Fancy me, the buyer Yabosu, a Cassia, so I'm a na Omaimun Semino, ye Pie Atuna, and no ewo German South Municipality, ewo Bunu region. Equia Fossi Atiano, womu dear be papa Panico Kono. Na womu dear se galamse no. Se Nkrophobia maho kwama galamse ase o masasia. Atuna hodie omu boa. Ema galamse for one day. They dare not. Ema omu try kra se omu ba atuna ho se womu ba be ye galamse. Na atia no koko no omu dua no. Eno anu omu pe. Eti momo nyoma dwen se omu de galamse dwumadi e ba hokra. Eti nanu adehye no wo mabochi ne trada se illegal mining die atuna ho no wo mpa bi wo hokra kwadwuma no anu wo pe koko no anu mpese wo mudua atia na anu mpese wo mudua ye cashew farming ne koko farming no enu anu wo pe na wo nim die galamse aye nkrofo nsase wo nim nkrom ketwa a galamse ama ensuo adane kobre galamse atimi ama ensuo adane poison te se tuduro a edi o manfo nyanti atuna de Womo catch a galamse for illegal mine is a chromophone. Woman near Bressa Crodom, a moment de a moment your margin say, Wama former for frasses and crofon sassy. I could Jirico quick, a Kiane, and Crofor Banch and Womo Burg from no more dear 2 goat. And I'm sick any bra, Womo be bow, what dear? Woman Presocra. Galamse, it's higher, a party and Coconi. This is what you galamse Bahadia, or they had a young Maquine. Dinano Batala and Babahano. Crohadia, or Entam, this you know the galamse, the end of Bahadia. I'm very sorry. Only to Namina, you're sorry. Now, Yakotia, Tamuha, I don't feel free. Go for Kruma by a Bishia, Yamakan cry, legal city, the Chiwadi crown, or Diane, you go, you cocoon, the cashew, or the Japadia, or your hair, you did so. The only day, the old fever, be bad, or your bankrupt by head, and what you said, or said, what did go, see no more. When you addition more atuna wo German South Municipality Bunu region, we say koko ni atia na anya bia fibia umbenya eti e wo mu se sika kokko wasase ne so de nenso e magalam se fomfo mani enkyere ho a yensanchiro ni agema opambo sompa sonyane wetintim e de ababesom ye enokre nana brago kani aboboa no eno no abusua ma yentwa abosompo na afi yenkwa amanone nso ye ko Israel mamu udumusa still ano enesa America say womun Iran de womun temme babadwo no Israel ne Hamas fo no womun temu nyoyi to a womotoma ne won ho enna yesi ya de womoto ko no womo chese ni pensia kura ewu ama ajezere ni centuroni a wono nso kura tronsem e de akwa ma wiase nyina hunu de ekọ wono nso America ne den ho wati na nanom wonsedo na sade womo cha ne se Israel fo sei kuma womu kum e wo Hamas mpapere so no target you wo ho ana ya baba twasha so wo fi na wo ma hye no abusuan ase na sa Ahmed Wihashi de wo mo kana asam ne se wono no wa terrorist woni Hamas fo no nenam eba wo matuo no wo makonde akura na wo ya master bom na nso na abusuan ase no kura bi anim wono ye nsantwironi wo mpe ne ho ase na mmom ebia na agya wo wurawura pensam no abusa se de emutienti na wo mo de na akwa kasa afo ho meka say wati na nanam wonsedo ama Nael Safadi we ninua wone Safadi Mohammed wo munyina se wo munua we die sabi wotankwadu anu wayiri Amerika enya de a wone Gaza fo no ana Hamas fo no kura wo bibi eye ne se hunti wonu ma wiase nyina wo mudi ma atentene ne ba wo mfa ohonyim na se de ye pe atentene ne ama Israeli wo Ghana no America has so wo mpebi ma no ewo Hamas empapere so
Kasebo no si afe na wodi wafidi ato SOMPA 106.5 FM Accra nsema bebo so bie ne se rampim wasi edu oda Ghana Police Service no IGP se wotu nipa se womo enko oti region damban ne mpata mo nkɔ hwe ema bambo ho nsem enko so fi se bonefosem bi kɔ so ema agapade ene nipa bi kura efiri mu posifo womo motor services integrity no womo mfa ni agro enra tuo bi troi ewo akofuna fie ho na enamso ma wono se tuo kura aka adwo asafo SARFO na edi sa adwuma no ni pensia make say yaso wo mpanchi the Netherlands and Germany agiatum say before ye japade dodo na ebedi wo mo sa ne titu Ghana de no wo mo de be 2000 artifacts obesa de abre eno na Basiru doma ye faye one ye Senegal mampani wo se Senegal so sa na wo mo fa wo ma de hye na mom nya sa bia wo mo se wo mo agiatum no na wo mo kwa kofa tintomato akonwene bibia se sika wo kwa abre yen ye sika wo ko dada no ano eno ani hia adehye wo atuna wo German South municipalities wo munim pa so ma sanse no wo sha agudie wo ho nanso wo mo ka che galamsef wo se mo mo nyoma gene so wo mo ba ho mo de kokoo no ene atea no a eno mo bedua e de abo mo bra yewra hore na dusu wo ko sire maye na amaswali ma me wo kokosira no wo sire anu nyina no abusua wasan so kura aka se wo be matentere ne ya dadi na mom ni nua ba wombe fa na kyerɛkyerɛfo adwumam no watumi ahwɛ nkura no ɛwɔ fie ɛne yɛkɔ ama no ne Israel ne Hamasfo wo mo ntokɔ yɛ nsantwerɛni bi nso ati nananom wɔ nse do Aljazeera no wɔyɛ adwuma ne fie ɛna wo mo toto pa yi a ɛkɔka wo ne nabusua Kasebo efre SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters se wokuma se SOMPA 93.1 FM Adam for Radio Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Enkranza SOMPA 90.7 mense onom Techiman SOMPA 106.1 FM Sunyana SOMPA 98.9 Kingdom Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio Kaneshi Market Decoder so baby radio no eye SOMPA FM ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM Accra live and YouTube yes SOMPA FM live website www.sompaonline.com nana kujuje company limited no pano nsia kase bono no adansie ho niam ahase kwa wieye Leicester Ghana limited ya toothpaste and ne brush ne ditchi yesen 21st clinic sciatica expert and at 74 mixture T74 ye ne de kase boyi esomo no pay me die nyame ehira no akosua ago abowaje ubetimi so afrem yakosua nhira menne medoba the brother son triple way mine ejapia apamdada